Contractor bi adwuma ewo mfimfiri mantamu na de wo hawo ene amane abre adehye ya wotwa asuo no koba ekodi won dwuma ne mu asem ya de bro ya bekwa mankasem sukuni akoda bi akogina koto akodi adanse ye fa no koro no bia ekoso na nsentam nyame nko aka akoda ne ti wo de ko empanifo bi Kumasi Technical University mu hwehwemu na omuhwehwemu na betodwa kyerese sese Ghana for etwema Dr. Alhaj Mahmoud Bawumiapa na edienti eno mokasa Oral Hassan Suhini so dia baya watchress Green Ghana project no a abano arian wadwuma no one de won hunu han bia edemu dom kese ya ewo Ghana marase bedwamu e de atodwa kyerese nyame anim ne ensem bia enam monten so a Ghana phobia ka bi kyerese se ebia bibi na ekoso wo marase bedwam na panifo gitumu a eya na emma efie ho ansa no enye de se eye no kure bia afeyara wo sambia si awa hafo no South East man sinimu adan kransia eja tomu amane ni nyina hwedwurobe emfrimfri mantamu yenya ne ntie se wone e wo kwa akwaje apomdene e wa yarasabia hodo no anese for kyerese o mate atua enti omokoye no ebuaka wonsima wiei ensam no pii ka ho a yesi nkonwa no yade bra wo se awia pram to bre kase e wo Sompa TV so ena wiei na wo hwe Sompa TV ena awiei no sompaonline.com enso etwa e de afa honum na busuade wo mu ne se Sompa 90.7 Sompa 90.7 ewo bono ne po yefam ba bi te se bi akentampo nkranza tachiman ene ne mpotamu nyina nsoso no unya bi atie na wonya bi ahwe ewo empotamu honum wane a wo sunyane na afenso hafo ne mpotamu okuramu ewo Sompa 98.9 Sompa 98.9 wane a wawa santemanta kropo kumasimu FB ewo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ewia me kanfona media ma wo se safe na waka ye ho ewo aba fontentafidie no so a yeda wase ma wakwa aba kwan mu da ho waba so a aba tenase ya ka bomo ye den nsam nyina no ebre wobenya bi ahwe na wonya bi akenka wie ya tenase a ye den nsam no ebre wonya na mizo de ya fra ne de emfra ye duduo bi a wopebia no wonsa ebeka bi 21st clinic efros ye ne sciatica expert ne yare nka ye bi ka ho bia no abusua ye ja ho adwuma ene se fere Heba Center Efrel se ayamtim sisi yade ne koko no fabra na yenye ho adwuma emfa ema wure fisata no so apatrapa new site ho Dr. Abe of Abe Heba Clinic Efrel se fa yade bia ye ha bia no fabra na wanje ho emfa emfri. Of course we are the fastest internet in the world, cloud internet in here top high one year no Love FM and the ehwanim wona dawro man na wiei yesin konwa ye den sam no bro ana wiei ya tense beken kan semi ayeme akosua ajewa kwade aboaten menemenu nana kwabena kese afen sam no nkyeremu no enie ye kwa Ghana embarase bedwamu okwa Ghana embarase bedwamu hono a ye wo abedwakuo ahodo pii ene wo Ghana embarase bedwamu etese de wabo awuramu e wo kwaye mu so wo bawuramu wo kwaye mu a enua ahodo pii ehoma homa ahodo pii mu ahodo pii ene wo kwaye brentio no emu sana Ghana embarase bedwa fie ho so emu nsam esi etie ekoba ko a ehwe apomde ho ensam so dwamtene de masa abedwakuo no yewura afiye ena kasai ebra na woni samtrofo edin komo ena oye ne sanyame anim nie etomere bi wo ho no a wutimete se oman sade ensese ba ya ebu apomde ne ade oman si achiba no sade ho nsansem sitie nda bia no bete saban no deka abana waso otua ka bi nyasa be ha twen ye deka wo abana hwe ne wontia sa aka no na no nyina na woni samtrofo edin komo ade afa ho a wo tretre asem bi mu ena no pai wade acha bi adwumadie no so no no mahiri wodubo ache edin komo no ensam de wade bebere ato nanim akyerkyere mu ka aban no ade ene ba bi waso otua ka no empo ni nsese ya aban no ade agu akwan mu about NHI overshare insurance payment fee or monthly. Yeah, the process now in Mano, this is Mana, not just about the Shikana, the year Bosome back on reconciliation. Just on said, yeah, on my Jumana or more physical, so no more Didisica, receipt make at some on reconciliation, making sure that no almost a quarter of no not yet the Amma ministry almost a year juma since 2008 so somewhere we know and to me juma down we said that I'm the country first now it's a new juma even the law is also saying that finance minister no middle of the year was Obama report only on the health insurance authority. So I think that even as parliamentarians, you know, right from the 2000s, they started health insurance to the president before, but I'm not called John Mahama, Eliabudu, and then I think we have not done justice to what the law is saying. Because, and the country president, look,
it is not wrong. I'm making it right, but I'm happy to say under my tenure, I will try and put certain things right because what the law is saying, and for me, minority for alcohol, there's nothing wrong with that because Dr. Anane says or kaya na kube kaya and then this nothing happen about it. Yeah, sounds so bad. Even the minority are talking about it. But I wanted a solution to it. Okay, some say sika no koto futu no and for that matter no before the ma NHI for no eche mama ni na metna na mama say same ya ni year instructive for a meeting and buy a controller and anything by a ministry for no so buy NHI for by a ministry of health for by a finance for by and I say okay now the man ni ye can ye in sana muyana is that what you do and almost yes sikana de ba so me no February wow now what you mean me some of the finance ministry need to control and stakeholders in our the Bank of Ghana. No much Sika or magic collection receipt. Normally, no more within 4 weeks. Into move via so much letter other release their command controller say sorry. So move via the ministry or more department be a fellow economic strategic unit. Now how much statutory funds a year NHI their common fund their coha. Now, almost some meeting on my baby. In the name of the next meeting, the person no more monthly meetings. Monthly meetings, they say the person who doesn't seek out the man NHI. Then we sure say echo. I don't think you're meeting. We have also be a living. Oba beka. I hear what the man. I hear a cast from our. But you could say a lot of times, a buying part, finance ministry to Michia, a case. Yemfasika we and farmer NHI. We could do control a honomwa on one casaji to move. I'll make me a casani dia Yema 10, but we do the honomwa. If you are now a check a car. And ya Echagu, you call Ghana, Marasibu Jama Bejaku, ya a sharp on the one Samson, Nijam training at the Mawamo. Doctor, you were free. Our man will be warm, sir, so be a Jumaku. Now Jumakwana wants some yina to me dimu. Na wachina bi wudi an whatever to so obi an fa kwati kwan so an kwan kofa sa di no a ye wo office ya register no eno ay register of companies one more office na central function mu dia bi akoso e won kran ya director general adema sajumako ya wo mo register enyumako ahodo ya e wo mayimu message jimaima oware ade atudwa atrese ene enyumako pi no atikeka esan se won ma fe asade ni dwumadi wo se won die na ye hunu sa somasia na so benten companies wo mu di won kwa womanim wo bi afa kwati kwa so ankwa ankofa amfa nya ni din no sa de ni nyina no sa dwumako no won mo nye enti ama enei awo amadwumadie awodo ya won mu die no wo mo bra ho pa wo se ye ka se sika wo se nka won mu tua no aye 60 Ghana cedis anka ni sika 600,000 ade ko 90 Ghana cedis na so won mo tena se ye nhwehan na won ma hwayi a ye beyi safo ni nyina din de afiri nkwa womanim na ye de afoforo din aba ba hyehyem ebra wo wura yire gimaima oware no wo kasa no ansam de oboro so pa one-man business, sole proprietor. Only about 500,000. Only a one-man business. A here director. A here secretary. A you be a who address. We every year be a say we just 60 Ghana cedis per. Then would remain on your register. Papi, yay! Over 500,000. And so I am say, person renewal. Bet me renew with *222# and now bet me up by office for the station and now for regions now Kumasi office or catering rest house Chenho Tamale your regional coordinating council premises Sunyani it was new building a second takradi so your regional coordinating council offices Okuma bet me renew business Omona me de pino about just 5,000 per no renew and canning in a who so renew ko as you want when in I am and you know you might what you know and was so about to ja atrasa sa wo mo mpano to mpano no a won rese won bayo masade anya sadia and ye won betua 1,000 Ghana cedis say penalty. So when we renew penalty na be 1,000 Ghana cedis.
Until next month, they another 1,000, they can now 2,000. The next month, they another 1,000, they can now 3,000. The band is coming time of our file. Who file is just 90 Ghana cedis. So bet you 90 Ghana cedis. Now bet you 1,000 penalty. I think so bet you 90 Ghana cedis. So what you say? Yeah, expensive. 90 Ghana cedis pay. But 1 year, 1,000. After the next one, they another 1,000 back out. Business empty and they would be if you register. Will be banners of a within the Beman. But in case would have so banner be Tiana within it as over there. Wait here, Sikana, Kesa with Tiana, Sana, and the dinner, and they are so child. Abusia why aya orayere Jemima oware ne yetene ken Abusia ye ko mfimfiri mantam no emu na esukase bi wo mfimfiri mantam wo efre no River Ayensu na River Ayensu no eda epoye mantam honom ya kire se wa wonim sa akwa na so pa no gomua kire ko ene gomua is mensinim mfimfiri mantam hode sansu ya mekan wonim ho asem pa contractor ye adwuma ewo saa nsuo no eso se obeye nsamso saba ye betimi aboa wo no watimi atwa nsuo no atimi akwaba na aboa ama kobadie atima ye adwuma na nansai nsubransem asane agupa ama nsuo no abasoro pa nti adwuma na contractor na ye no akoye bibibia ewo honom ena nsuo no aginsamu na atre manfo adanya hodo bese o ha aduonum ne akire de atuo mu nyina de afiri ho akire se ese kwa na kamia kwa akoye se da no tebia kra no akoye bibibia ewo ho eba ne se no apolemu atoyemu aboafo mpanifo ya ano ewo apoye mantamu no omo kire se nyame anim ni ba bia duru no ehadwen pa ekire se aban no anhwe na wantutu mirika pa ameboa adehye na wo ho aka no de a ade asa be ha dwen efiri se nipa bebrebe we no eho aka de ne ade no gisa aban no na wo se ba mu na ebra ne ne mpanifo edi nkomo owura Hackman ya wo no ye pani kwankyerefo ewo apoye mantamu edema atorenchema boafo adwumaku no ane ebusa de sese no adehye no wo hene de na moye ede abo mo ansa na aban no kra abam adwuma orekodo wo Kaswato Winneba John Shekwan na nsuna ene do to no obi nyim ma osi atum de dem Ayensu we ni Tirfi Eastern Region titum de nsuna to ho pa ene nde ewiye office obefren ya ba ha tum de say almost 100 to 150 houses ena nsuna ba for ha say hwa we cha ba unde nkofo na wode wonyema egu here ayenti in fact Gomais atwenchima atwena ebehiamwa seriously ebehiam mwa papa sande wa go in asesi abebre go school ho bebre go ahifie ho ba bi so wa wo asodan so wa akwakoye ma onya de kitabanti ye gina hede serious disaster pa na ye de gina ha baby odame kokko bi so kra odame ha de a chede se the more na rokọ no na the more na nsuno film no orokonti onye easy na afi so baby a high in baby nsuno afa ni na so ye baby a light wo so we appeal to the ECG Winneba section there wombra if possible na one disconnect light so that nkofo tumi wure wo dan mu na we yiji wo nyama ehun da bi ni dan na sesiara na afa gbo agumi onye ate papa nti ye be ECG fo one disconnect at the ukwa mampon stretch of one lane no na nkofo ntunko wo dan no nko yi wo nyama fio na yenye na owura ni wiye no yamana nso ho a yebusa adehye no a agya won nete ehonom ene ade ne kyerese se no mo nso so mo dahe na mo ya dan empo na mo da se na ni bebida se a megina he kasa ye ni bebida ene ye nkola nketinketi se a megina ha meri hospital me kwa kofa no ene bebida ena no se ye dahe ene bebida na se a ifri hospital na ni ko chi abare mi ta via chi abare mi ko figa doga mi alo ya bonu kata o chi achiam ta me kukuramba mi kpare mi anchi se mi abare mi na chiam mi agita fana mi albene mi ano azama fi review so le mi agbo mi nyana ke mi wogo ta mi re kuku mi kpare mi anchi enye dan kitwa mi say abefa yes your people no so your kiko so kra na so na befa ye enche bia ye ko office ho ebe ba ya na nso no enya mfa ye na so ye ko office ebe ba fia wi ya nso afa ye nyina wa eti ye sere ye sempanyfo no mo hwa bibi enye emfa homa ye na omumboa ye ni baby adasisi a nso afa wo de utwa kwa mi dan na wa ha mi wife ni nkwara no na gugu ono say ni baby ayebeda nti ye sere na omumboa ye nti say ni baby ayebeda ti na asrede ne ye sire firi mu ho se omema nadmofo no
ɛne mpanyinfoɔ na ɔmo yɛ bridge no ne kwan no ababa ɛfɛn sɛ kakra ɔmo ababa bɛboa yɛ because isi ano yɛn tutu egu yɛn nsɛm nsuo ni na afa yɛn ɛda sɔre anɔpɛ a sɛdeɛ ɛbaa ɛfɛ so akora dɛ yɛamfa ne kɛseɛ sa but tim sɛ sɛdeɛ abɛyi deɛ ano wɔde ma yɛ kɔsi akɔna no abusa we adehye no nsam a wɔde to aban no anim te sɛ maame baako na wɔka kasa bi a etwa mu ɛwɔ mfimfini hɔ na yɛ anwona kasa na wɔka maame no asɛm a na wɔka nyinaa ɛtrɛ sɛ ayɛ den de ama wɔn nkɔdaa nso ɛka wɔn ho ɛnɛ anwummerɛ yi kura no nyame yɛ adom na sɛ anwummerɛ no kora to wɔn a baabi wɔn bɛda no ayɛ adeɛ sɛ bɛyɛ den de ama wɔn pa nti wɔn sra aban no sɛ aban no mmra na wɔbɛboa wɔn yɛ saa deɛ ayɛ den de ama wɔn yɛ kɔ anim ayɛ kɔnsɛm foforɔ mu na mankasɛm na yɛduruyɛ no wɔn fantema abɛtɔ mpɛ so ɛwɔ mfimfini mantam mu nyame nko a nkayante asɛmpa amfa mfiri hɔ soko ni akɔda bi a wɔnya mfinhyia no edu enhwɛmu kyerɛ mu sɛ gyinapɛ no nan ɛna wɔgyina ya akɔda no ɛwɔ mankasim Anglican School ya no wɔ mfimfini mantam mu na ɛna no ada ɛna kɔba sɛ korɔ no sɛm bi ɛkɔ so ɛwɔ sukuu no ntam wɔn mo pɛ saa brɛ mu no na akɔda no na fofoɔ edi agorɔ enti abamu a wono no kɔ yɛ kɔbɔ korɔ no na obi abobɔ yɛsi wo kokɔ wi a yɛ frɛ no sɛ Majid akoda wonya mfinhyia ne du ane ne namfofoɔ ehunu no sabre no nti asɛm no kokɔ pie mu ɛwɔ Mankasim District Court a na wɔn mo pedansini amana di adanse akoda yi ana kokɔ gina mu wo so obedi ya okodi nseke ahontam wi akire ɛkyerɛ asɛm ni mu fekɔ ade kyerɛ court no sabre no kyerɛ mu ɛkwan a abamu no fa soɔ na abobɔ ya no wɔfa ya wɔde dwane yɛ nyinada sa abra no wɔdi adanse no na abamu efrɛ sɛ Majid no na wabɔ na to hɔ abusua na no dwoada yɛ atwa mu yɛ mekyerɛ ɛnoada akoda no ɛnrachi akoda ne namfofoɔ ɛwɔ sukuu mu ɛno ɔyɛ sɛ ne tie ne ya enti wakra ne tikyani sɛ wɔkɔ fie na gya wakɔ akɔhwɛ no ho yadeɛ wɔpie yɛ no sɛ Majid no ɛne ne namfofoɔ di ne ntɛntɛntɛntɛntɛ ɛne nyame nko a ɛnka akoda abayo a wɔnya mfinhyia no edu wɔn mo kɔti ne tie firi so sɛ tɛn ɛna madanse a okodi yɛ ɛwɔ court nti na yɛ ne madam Beatrice damoa wɔno ayɛ akoda yi a sɛ bere ne ho aba asam na nipa bɔnfoɔ yi wɔn mo hwɛ ne kyerɛ kwan so mbɛkunu yi ne maame yɛ no ɛkasae ɛma onim de fa asɛm ho no wɔkyerɛkyerɛ mu Dama boy annoy we nimbe where train o ko nim pole fa boy mo na mo wa ba ko fa ko de mo wa ko wa ba le nim pa ko si jara na ti ja fa de ba e mo bo ja sam wa mo ni kan ko fe mo wa ti ba ko no wo ko na o ba ke to wa na mi mu le bo no ko wi abobo ya ona ne nyanko bo abeta be ja mo to wa no all point ni akudo on shage no kedi dasma papa on no jina wan nti mo de mana mo gbe fi won na no ho sorry two times mo ne e kwana ye for me ko na me be so da fa mo do ko na mi mo na boy no wa sa be jina kwan no na me be sa ne tina mi tele den sa wa ka ne tina o se papa na o ko di dasma no na wa be jina kwan no nti o ko bi na mi so o se da se nti no kana mi ka ka cha papa na o ko di dasma ne de gada no tata mbele nti o me si ID na fenti no face ID no wa ni na ka face mma na ba mo o gba cha no mo na mi hu na why that's why some who so you ni mom di mu na mi na dem case no order da from di aba me ba no da ndo o na no ba because on na me hu there all point to be there me ba no ko di that order ma anu achi no adesuafo bi a won mo kwato so na wom nsa so ma akoda ya je no di free ni pabonfo no nsam wo no wom so ne sompa kase edi nkomo
Abusiana no achi no assembly member ye wɔ new Nkusukum electoral area. Wɔn monyafo Ali Abubakar Amua. Wɔn so de kakra to aso. She sent our sort one. No me information there. I'm familiar with our school. Now or yana teacher man pardon. You see on her way to if you know now. I'm the uncle who what chilling, what kidnapping, what chilling is what chilling now. You see, I'm the very sure looking baby. What then cashier and what you think what chilling what nakasha. No school for night, so I'm a break. I walk and walk to so below near to the one up a paper. In Simon Abu Cassana and what's in another. Don't the Domaba areas, not the wood Janum way they will go. Into Ubain, our friend who school for no other one change in school for Nagasan would do that today. No watch children and watch children, but hey, abandoned the family saying now my Akanesa, Nayanko police station. In corporations who do so also buy with each of the senior or share. In the teacher, I make a say, as no possible in summer, or good out or going mission. The mammy, no matter my possible son, your mammy, who there. I will find a KTB, police station. Ah, that doesn't want to do more review my honor, a friend known me. By in 2 hours, the Sabias on. You see, now my work was watching that while you do about one game to each. But he's allowed some no police influence maybe. In them, mobile civilian, no current over Daisy. A man can somehow, and some are yatted the tower or Dawson. No, what you win is scare, what you win the phone, who can be to her, Amma, or yatted tea. Or yatted tea, Yancy Buka, bear to 3 months, your killer of looking be out to one baby man or so. You're quite Yaka fan, make a sin, the best threat. You can phone Nancy from no winning. You should man in the corporate home, no coffin, watching one out from the milk for him. So that I will say why I new Nkusukum electoral area assembly member. One monyafo Ali Abubakar. Ahwefo akabo so nsiana ye kwakwa koto aba ne mu asem no akoye bebre obi aso obedi nkunim NPP amanyoko no se ombedi nkunim kwa bi aso na omode eto aso no matimi abreki 8 no NDC amanyoko so kire se lalai kwa biaso omonso na ebedi nkunim na enhwemu bi aba ya Kumasi Technical University pani ya odi animu se yenye nhwehwemu na afenso yemfa ya adwen so esua niema na yemfa de foforo emeka ho enwuma suemu obenfo Samuel Sapon na Smart Sapon na yeno no ekodi enkomo no omo kire se Ghana for etwema Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia pa ne bi nso so etwe edema John Dramani Mahama na enhwemu no ensosoye edantamu ofama ntam nyina ne baabi omko okoye ne ade no a ma yeni nkoma kakra na yenti akira asem yi prof awiai ma han ya menua mejoso prof na wapom te san ejara dom ya ho ye megede se monso mo ho ye erade adom baabi odi abeduni eni asem bia ka sedane ede ma no monhwehwemu no abetodwa etre se Ghana fo bi ya mo no mu di nkomo mo fa amantam no bi no ye nchane ye kwakoto abetre se mampani abedi eche Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ekura 38.9% na wode toto Mahama honso a na chese Mahama so kura 36.1%. Wada woro mamun komodie mu no muhwehwe mu no edie na eye sonko ewomu a trese nipa we ye pe no nipa we nso wo din ni ade edie na masa na ma no ye sonko wo sa ensem no mi no entamu ye ne ye nya sa percentage yi. Hello, Prof. Na ye hwese ye ne opani be di enkomo na me busa no se Ghana fo bi mantam no bi a mo fa ye no Ghana fo ni bi etre se ne kurani se wo fa ba bi te se bi a hafo ene bono central eastern north east atoye mantam na fa so western north ne important mo te se mo twema ma umia pa na bi mo so kire se wo twema Mahama pa na yeni nkoma kakra prof da ro ma fa che ahoma ne te ko kakra
Great. Na me busa say monhwehwɛ mu ani ade no sɛ kɔba sɛ bi a obi ka sɛ opɛ obi a ɛde na ma saa nipa no ɛka sɛ opɛ obi nso so wɔ hɔ no mu a wɔyɛ popular pa obi anim no nso so obi nhyɛ da ɛntwema no saa nneɛma no mmienu monhwehwɛ mu ni ade no ɛde na ɛbɛtɔ odwa ɛwɔ saa ade no mu bi a moyɛ nhwehwɛ mu no Yo, mesando wasibio na enye nwanwa sɛ political party bi ɛyɛ popular ɛwɔ baabi. Nanso nea osi political party nanan mu no ebia ne popularity anaasɛ ne preference ebetimi akɔsoro ana aba from asene political party no ne popularity. Em sɛ joma me ye nea yɛ kɔmɔ paa mafidie so ne afidie ahodoɔ so edi paa yɛ adeɛ nti na ebi adodo no sɛ ɔmo pɛ NDC party n'asɛm na enso na ba presidential candidate no a dodo bi sɛ ɔmo pɛ Dr. Mahmoud Bawumia asɛm ɛsene the candidate for the NDC em sɛ no na akɔyɛ yi na ne yɛ nwanwa ne sɛ ɛnyɛ sɛ yɛ nwanwa sɛ yɛ gyae MPP foɔ sɛ aba na yɛ kɔto no NDC foɔ nka ho MPP foɔ nko ameto a me ɛnyɛ me nwanwa sɛ ne odi MPP anim no onya 100% ɛnyɛ me nwanwa ɛnyɛ obiara ɛpɛ NPP asɛm ɛna ebi a ɔpɛ Dr. Mahmoud Bawumia asɛm saa so na the popularity of the NDC ɛnyɛ sɛ obi fa ne sɛ automatically it translates into the preference of the candidature of the NDC flag bearer ana bibi. Eti hwehwɛ mu a me yɛ ne results a me nya yɛ no deɛ. Ɛnhyɛ da nyɛ me nwanwa te sɛ ne yɛ ebinom nwanwa saa no. Eti adwuma na aba a ɛsɛ parties no hwɛ na ɔmo yɛ. Na emra popularity of the party no ɛkɔ soro no. Nanka ɛkɔ along with the preference of the presidential candidate. I think say yeah anamo na ɛsɛ mpanimfoɔ hwɛ na ɔmo tu fa ho. Na ne nwanwa deɛ ɛnyɛ nwanwa. Prof, mo research ni mu no ɛdeɛ na ɛyɛ common ɛwɔ regions na mo kɔɛ ni mu nyinaa deɛ baako bɛ na esi ne ho so a yɛ akyerɛ sɛ ɛka me akɔyɛ sɛ no deɛ ɛyɛ very common pa ɛwɔ baabi a mo fa ayɛ ni nyinaa. Nea na ɛyɛ common pa kɛseɛ pa ɛwɔ mu ɛyɛ wɔnom a ɔmo to aba no their taste for a competent leader. So hwɛ a nneɛma kɛseɛ ɔmo ba abɛgyina so ɛde ayi ne obedi yɛ nimu no ne kɛseɛ paa no na yɛ competence efiri hɔ a about track record and sakra na party affiliation enti party affiliation na ankasa deɛ ahyɛ da anyɛ the key determinant enti obi anka report ni nyinaa na asi afa first party hɔ no nko a ne agya ne aka no if party preference is placing third na sɛ competence yɛ number 1 track record yɛ number 2 there and nobody should think that directly no yes party's popularity must translate to candidates popularity that one I still beg to differ but as a researcher I made the understand ya me hu ye me de betudwa na ya bo ho nkomo se ne ya bo ho nkomo yi and it just say we say we just a baseline survey we ye fapem a afi kura no mokwa koye campaign no esi dan no ankasa de esi so we nye the final research eti omu de betu anamon na umaja enye possible say oboa omwa ne ade a na yaye Ghana ha constituency bia ni hono mu a ye betu abawie no na party ebi a parliamentary candidate any party presidential candidate nyina enya pe ida ba ku benya bia sen ba ku ana ba ku benya ti me hu ne nwanwa ewom ne no a ne say yen fania abai as fapema ye gina so de akoye adwuma na baby I feel say e wo form no ya ye adwuma pejam ye ka say NPP has a work to do in terms of party popularity. The NDC is 4 percentage points ahead of the NPP. E adwuma ka say pa o sanso na the NDC also has a work to do for the presidential candidate of the NPP to be preferred 2 percentage points ahead of NDC presidential candidate means there is some work to do. Now, Mumpa, Anka Ebeya quite easy at my NDC. So, by you overtake 2 percentage points, then it will be for the MPP to overtake 4 percentage points in terms of party popularity.
enti suade bebre wo mu a esere yehwe na yesua Prof nkasa ye ne mu nyina no wo ka adwuma kese ase wo ka wo boss ade no so meaning say ade bi wo ho no ma bi a public no ntimi mfa entu dwa bebre adwuma kese ben pa na wo ho a wo se political parties no mutimi ye omumienu no na ebie mu nso mo report no kire se nipa bi wo ho be se 21% omunya decide se aba no kra wo beto anase bi a onto na ede na masa ade no abeduru ho sa na adwuma kese ben na wo se political parties mi no ye kom ho asem yi ometumi yesisi ai good me do asepa akwahia obisa me ho ansa na wasan de ama no adwuma kese pa ba ko e wo ho ne se omumu bia ni ho no mu a wa cross 40% impo meanwhile yes so be pass election a just when you 50% plus 1 enti adwuma kese di kan pa e wo ho no adwuma kese to so mienu ne se e wo mu se December 7th kura no obi betimi akakogina ballot box ho a eho na okwa take decision enti beti baba say okwa no decide ogira wa no ICCC no decide no choose bi enti indecision there ebe wo ho no akosi election day but so mu hwe no muti so because currently no say pass ye ekoto aba na over 20% of the population enyansi o madwe pide say omu campaign enuru from let's say omu nyante nkrofo na hia asem ase enti min convincing omumu nyintu mu say oh okay ade ehia media pani we na ewo hu muaye no wakasa ma Thomas Mpanti me decide omunya nye sa ade no ni nyina ya adwuma kese ewo ho no mu a eso hwe no mutu ho anamo Prof enti se sia no amemfa ne se mokọ fo mu a mokoye hwehwemu sesia no wutie Ghana fo din pa no a se political party bi e ka se me manifesto ni we na me de ba bonte Ghana fo hwe so to aba ma me no wutie Ghana fo na wo no mu di nkomo na sa de no eye a omo taade wo ho to so ana se omo pe ho asem etie gina so de to aba ana se politicians no ankasa ye Ghana fo no omo ho afron yen. Well, the last part of me Osha say the most critical issues in Ghana today. Me friend the People's Manifesto. It will be a your manifesto be an okonakoshe sa niema no a eye or how critical issue kese pa de ma won mu kwakoto abano. Na obetimi aye hu bibi na ye. Ontimi nya hu bibi a manin ko enkin ko mu manifesto nim na pe ho amane ebo bi fa kobo manfo ne se me ba sa mo hia de we no eno na ye me top most priority. O hwe sa list no a ne so a unemployment any dikan amanfo ni adwuma ye in fact no be some say other na corruption and edato etoso miensa na America say nyame anim ni se nipa wo adwuma ya onso dan fa ne marketing kete bi musa wo aya na adwuma ni ho na betisa ne bi disika bi akoye sika we bi afa enna na ya hom tetete ngrofo na sabi o yetime bi anyuma mo bi anya bi ya sabi eti we one no say ono otene no ote corruption na ya na emane ye mo hu ni awo kam no anko ama no ekoma na nka otiaso dem udase enti no nya dia ese da fa nkrofo ho sa especially senko manya adwuma bi ya enti unemployment adwuma eni kromu ena me People's Manifesto ranking no edi kane eto so kane enti amanyofo ne be manifesto a omuma enkenko ehonim senso omunya manifesto nso na enne obeti aye hu bibi ahwa bie nyuma ma emabunu na nya bia ya omunhwe no mu ni se adwuma ne nso ohwe nso a economy and economic challenges are come nso abaye key number 2 number 3 number 7 of the ranking ni nyina age na economy ni so enti mpanimfo nhwe na omunye bibi fa economy ne ho ombeti aye bibi na omunye montimi nya bibi so na esa modesha manifesto so amoman nkenkom answer na power crisis, water crisis, illegal mining, nyamane bobo report him. Among for here some no manifesto bia no more actually me here dear na wate no why so betu ho na mo na say wu tu ho na mo to mo fan kwa dwendwenu Prof awie da sepa na obreo
Mr. Medasimania. I mean, shall we pa opania yenu edi enkoma Kumasi Technical University. Nefa ya ehwese yenye enhwehwemu na afenso so yemfa ya adwen so yadwen na yemfa ade foforo meka de wo ho no ho no. Oye obi a wo yepani kwankyerefo ho ono na yene no edi saa enkomoyi ne din ene smart sapon awia pram to bre kase na uguso a wo hwe Sompa TV so ne Sompa 90.7 Sompa 90.7 e wo bono na po yefam nkransa tachiman kentampo ene ne mpotam ne nkroto ahodo ho nyina no yeda mo nyina mo ase Sompa 98.9 so e wo sunwane ahafo ne mpotam kwenya kwa bro no ma ne chiame ni moni abusuafo no wo mo so ekitamu e wo ho Sompa 93.1 FM so asante mantan kropo Kumasi mu Sompa 93.1 FM yegna ne yakabo ma wieden samno bro yakua ni mo nsamfo from ayakwa nim na sa wokọ ma hyew fia arojo ya won mo hwe yansa sene yakwa ebretu ho nsam so no ora Alhassan Suhini were deputy ranking member ewum na wapanyipai dia to dwa atresa sa Green Ghana project no a enne ya ban no fato ne ho so na ya hwesa brano bia no ye betwa sika na ya de aduadua ewo ma Ghana mu no wono kwa na dwene mu anko hu ne se ehan entom papa ana kwan ye wasanke ye faso a ye no no enya sa na ye no nti brano bia no Ghana ye hisika tugu wa bra faso emaso wase ye hu yenke aduadua wi a anka ya hwesa ye begu sunsuo amana tumi aso abapa na dache no atumi abonframa pa moman no ye nya so emfaso na so ye de na de nya sa na tie ye nya de awie ya no ano ne awie se ye dua ne pebremu o se ye dua ne tutobremu o nya ho na Ghana ya hwe enti amada na da nyina no nua na ye dua no emfaso biya maso ehan ntom na yanomfo na edi sika no ebra owura Alhassan Suhini na wokasa no abusua ensam sei eno de atuja. Over the years, what we have noticed is that every year the procurement processes that lead to the supply of these seedlings are shrouded in secrecy. And our, interactions with people in the industry show that these are sometimes just offered like confetti to party apparatchiks in the various, districts and regions to supply the seedlings at unverifiably high prices. And these seedlings sometimes after even the day, and you can go round after tomorrow and see, are left at the various district assembly offices and at the various forestry district offices, unclaimed, unplanted, and just wasting away till another year. And so the claim that the number of them have survived is not backed by data at all. What is even worse, the government is claiming to be promoting the planting of seedlings in this manner that is not transparent and that is shrouded in a lot of corruption or procurement-related corruption. And yet this same government, through its policies, is championing the destruction of our forests. You also have a government, through the president, issue an executive fiat to declassify over 360 acres of the Achimota forest land. One would have thought that with a project like this, even if we had part of the Achimota forest land being depleted of trees, you would have been targeting those reserves to reclaim those lands with these plants, plant there and nurture them in a controlled environment, so that you are conserving and promoting the gains that we get from some of these forest reserves, and not, through executive instruments declassify. Ayora Alhassan Suhini no ko mrashe jafia abajoko ye ho yansa se ne obo ade bobro so ye deputy ranking member ewo ye besa ko mrashe jafia ho na yakodi nkomo bi na ansa no ye be ko ho ye besa akodi sa nkomo no ma mencha wade awie yi se bomodin bia ne pe drinks bi enom drinks na wo pe no so empe bia se obeji mizo and afen so 5G for all your programs but bia wo share wi bia no sa wo pa no ne ya be boa wa pomodin no atimi akoyi a mo amompa aduane bebre ne se wonya bi no ma no pa betime gira ho kopem se anwumere enti mo amoton enso ne drinks ahodo wo kwa ho traffic light asene stores ahodo mo no obi asa mizo 5G but bia wo she bia no e ma no nya problem kura wo de Fred Dr. Silas Sesi adodo bia wo pe bia no ye be package bi kama na ye de amount 0246 270-221 0246-270-221 na nyame ya atom
na sɛ wasi kurom na sɛ bia wo hu sapomde no enkoyi na sɛ bia wo fie na wo hwɛ me na wo sɛ bia wapomde no enkoyi a me pa to yɛn krabata no dɔso mantam dunsia no nyina yɛ wɔ hɔ yɛ ne sciatica expert no abusua sciatica ne yɛ yare a ɛsɔ wo pa akyi na fa wo to na fa wo sirem na nkokom ho wanantu na besi wo na apɔso no emutimi hyehye wo hwɛ bɛka se yato adu nya duro ne yato na sɛ bia bibi na wati aso me hyerɛ yare nka yɛ bia ka ho bia so abusua yɛ ho adwuma nhwɛ mu bia so a wo pɛ sɛ yɛ bia no ne nyina nso so yɛ ho adwuma na de wo mu ne sɛ ɛho hia sɛ bia bɔba kumase yɛn krabata no dɔso mantam dunsia no nyina ne yɛ wɔ hɔ nhwɛ mu bia sɛ wo mogya mu dwonso mu ne ade na yɛnya ho nhwɛ mu a yare nka yɛ bia nso yɛ ho adwuma 0540311311 0540311311 ɛyɛ ahyɛ no nso sɛ wokɔ a na wakɔgye aduro no bi aduro no a wokɔgye bi no ɛyɛ Misty Heba ho Colinac Dani Heba no achi Apidank ɛyɛ Coco Master Coco pa na ɛha wodi a waduro ani wodi no ɛne sɛ wodo ani bɛkyerɛ na yɛn krɔbata no nyinaa nso so wakɔ akɔgye bi abusua de wo mu nyinaa no ɛyɛ sɛ wonom na sɛ ebia yɛmtim ɛna ɛha wo a wonom a wobɛtumi akɔ adwuma wobɛtumi atu kwan Coco na ɛha wo a Coco no nso so no ɛbɛtu ase ɛbrɛ a ɛmba bie mu 0546107107 0546107107 na cloud internet ɛfrɛ ɛwɔ top high haya wani yenu yanu Love FM ene di enhwene mu abuso de ntia wo so wo cloud internet won se ade bia fa internet ho bia no se bia wo de ye lock e wo fie ana se bia wo de kɔ asɔre ahodo mu schools ahodo mu ene ade na cloud internet. Of course, how can the future wait? You know very well, so the future can't wait. Intibera na ye nin komo e was 0244 601933 0244 601933 ya for the chemo tano so patrapa new site ho Dr. Hanahati Abe of Abe Herbal Clinic efro say yare bia ye ha wo no for ni kire mu ho enam yare na wakwate ha ne ha wo tware de wo fie Coco ene ha wo a be ma ye mre e wo empam sanso na wo na wo pe wa wo de no enema nkoye wo wo de no nsabuo enkoye diabetes abusu akori ngina nso so mo fo ni kire mu e wo ho prostate cancer sickle cell na e ha wo a abusu de wo mo ne say sickle cell no de whole Ghana obi agitum say Dr. Hanahati Abe wa bin e wo mu pa wode nubra hahama enuahini ena ye adwuma enti sa wode ne ye honhom mu afakọ honam nso afakọ woduru na doctor etina kunya kase mu a oboa ba bia wudi ama wo eni gye nko a na wode be firi honom ya hye no so se ho no ye gye yare no to ho na wobom ukofie enti ya hye no nso ta no so apatrapa new site ho ya ye bo adwuma ye banya apatrapa junction no ba bia ya wonam bia no wo se me ko apatrapa junction Dr. Hanahati Abe 0243 345392 0243 3453 92 na yeba yebekọ Ghana marashe bedwamu marashe bedwafo no kasa na dom kase no na kasa mo kire se dom kuma no da suba bia dia enya de se yesu ba papa yeba yebekyekyem ya ton kreta na yabasesia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia womu ho 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hienyi pa enye brakasa nko nuaban ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne enwumre anafa enkodate de ma baako
ɛwo ne nsuhye yɛti anɔpa ne anwumre wɔbrɛ a wɔdidi awie wobɛnya prekɛ powder to King's Walk Herbal ne Harrows Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunyane Cash and Carry Supermarket Asantua Herbal near Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong Etufon Fre 0550 19 15 14 Prekɛ powder ɛyɛ aduane san yɛ duro FD ahwehwɛ sankratoe mu agye atom Sompa TV Emma Akituapa abusia yada wase na yama wakwa ba yekọ Ghana mbarase bedwa mu Ghana mbarase bedwa no ya chemu mienu ye woni fa fam ne wo bonkuma fam na ni fa fam ya eyedom kase no omo kasa kire se nansan omo nuanom ye omo bonkuma fa so dom kuma no omo suru omban bi omo dana die no eyade se hadwen aban no adwuma bi obaye bia na omo ka ho asem ena ade we sa contract we aban na sign no na nko se ba mbarase bedwa fie ma ye bobo hu si ebeja tuma na se ye nyintum ne ye to so aba ansa na ba no kra na sa contract we no wode ama ni pass me se na so obente se onye ho adwuma mewi a kire mo se na aban na fa kire ho boko na wode contract no e de ama wo bia ni nyina no yade a wo mo e ka ho asem na yewura Alexander Afenyo Makenso e de aba abonte bra woni nsam twerofo edi nko no kire se na dan ya dom kuma no o ma hyeda na se e de pa na yo mpese o metetere mu kire Ghana fo a ti o ma semoy. Without prejudice to the general powers of Parliament to oversight, it is important to remind our colleagues that they ought not make Parliament a busybody, nosing for things that are not part of the mandate of Parliament. Our job as Parliament is provided for in the Constitution. And I would urge our friends in the NDC that by that act, they are obstructing government business. By that act, they are scaring investors, and that affects the economy. For the avoidance of doubt, let me quote the law they rely on, rather mischievously for their political purpose. Act 921, Section 33, it provides, a covered entity shall not enter into any agreement with a financial commitment that binds the government for more than one financial year or that results in a contingent liability except where the financial commitment or the contingent liability A is with the prior written approval of the minister and B authorized by Parliament in accordance with Article 181 of the Constitution. Yewra Alexander Afenyo Makenso ena yetene nken. Anra dana se 4 year wonom awa sinfosu polyclinic one atietua. Na one mo chiatie ne nyina no ayesa one mo hia dokotafo a wo mo ne wo ba ye adwuma 7 produce nurse ni nko adan ntimi nkotena ho wa abra dokota ni one mo oba kire kwan ye omba fa so a wo mba wo pane no mo hwe sabio one mo a wo mo dodo wonom anam so bi ama ye nuanom a wo mkwakwaje ayarhwe awa asenfosu polyclinic ho na busua one mo ne a wo tototo pa nipa dodo a anom kobo chenku na wom sade won mayafo san won machi ko fie de ene na ebafua enam saye so ama adehia won mo yade da ho no ebi mo akasa e kire mu se wode on besrada adokotafo de hu hia anasefo nko atumi nkotena wonya adwuma no san so obi abehia ne yonko so obaboa no enti ena ise san anasefo ne kade a won besra pasa ban fe na ni nkire mu wonya de obetumi na entumi mu asane ebeye na yarehwe dwumadie ebetumi akoso. Oh, I'm a paid Dr. Bia Maha. Bisa, Mamma say, a friend saying, Omuni doctors, no, Omunti Minya Juma, so Munti Minshaw, but that Monday, a Monday in a day, a motion. So far, and then I mean who she, buy the mean who she, and who she, or member man be and see, anybody, of course, we are shaking. I buy not a doctor's name even count, not press our hat. I never heard of me good happen.
doctor back day. I hospital doctor back order. I on 5 doctors name me count pressure never harness. A dom the doors, see a fusu atre, a domuguha, see your mom for doctors and brand of say. Oh, I'm not paid. I was your way. I any one more year. Ya what does for soup polyclinic no. And I one more say my doctor from Raho. Now I'm who into me home. I was ya better so we na yet and something in Abba Newe and fast Dama Mizo 5G, Sans Osuna 21st Clinic, and my reference 3A Herbal Center, Cloud Internet Doctor Hannah Hetia Bay of Abbey Herbal Clinic. When I don't remember or boya, Ushe be I was Sompa TV so Sompa 93.1 FM, Sompa 90.7, I was Bononepo FM, Sompa 98.9 Kenya Kone Abusafo so FB ewo ho yetwa edikui ewo Facebook live no so Santi Ebo Benedict ene osamufo pani akosua somua kukua mami ya Grace Buzi na afenso so fili dem abusafo nyina abo aye ne a yede kase no ebrewo ye be sore so na sompan commerce of mami premier ne na bedwafo so abetena se na nakwabena kese awia yi eye metin mene